ana me nana kwadwadua me nanam so no mfiansia kɔ mfianson ɛne yɛse yɛ de akonya no bɛma no wadi agro mfutrom so bro sa umpom ye de nyame adaroma ye nim se waso aye hyene nso adaroma Abountem boy abakwasam kakra fa kuro yi ho nya hwe mpanye se wa nya de wo ya wo nya adaje enti na chese mo hwehwe me yesa me so me nya brema mo ebi se ye nim se dwumadie no ne pomponso ne ne nkan konti na mo ha enti na yesa me nya brema enti wo be se busa wa asem ne biem a meyi wa no na ni tintin ni ti a wan se ye pa abakwasam kakra e fa kuro a ye friend se Abountem kuroi eye abretufo ne di hene wom efri se opum so se tutu ana bo brempon adwa e de ma me na adu tu ampam e wo ntimi jakale kun na chi e bra me nanam ka kire me se okon no e beduru ha na tempo kese ne nam ha ntimi na adu tu ampam sa bra no ya brante na wo kan ho one ne manfo kan ho bom ko sra opem so se ntimi jakare okon no ode ba no wo ma wo kwai no wo so nsi ne kwai bi enti wo bisa me ade metima kan edin kan no enti opem so ma wo kwai e ma wo esi ntimi jakale ekon no kwai eboa ma asante die ntimi jakale so enkunim okay let's meti ase a denchra ene asante kon no aha na ye kwantempo ana denchra ko na ebe fa me nanam se kwantempo ana ntimi jakana ebe na Abountem okay na se wo be fa Abountem anza na wo ko fe yi ase akọ pepe ai satam na wo hene be na wo Abountem na wo hene ni ha okay opem so ene bo brempon adwa e ma me na adu tu ampam okon na chi enkodin me na adu tu ampam ko yenti ene opem so hwe ne modin mo oboye ene obo na ba se obebo brempon adwa e di ama no let's adu tu ampam a odi kan no wo yokofo no ya branti a ne ho odin ti odi akoten wo denchane asante pepe eboa ma asante din denchira so nkonim okay enti satam no ne kuro yi da ho dada na ai na me na ma chechire omu kuro e da ho dada enti edin Abountem no e de ne nya Abountem me da se me na na mo ka kire me se Richie kese boy e wo adanse ayase enu na ma me na na bretufo mo hwete ye enu na nam so ma me na na kwache panyini woni ne wo faase me na na adwanya kokoko woni ne nana afia kutiwa na me na na ka kire me se afia kutiwa na ne maye mienu be ma ne friend kotia kum abomofo efisa me na nam se ne wo kɔ hayo enti wo kɔ ha na abofo obehia mo wasabia na wo de wo tika fom woni onu aba ya me na na kwane wa ene wo de wo ti pai mu wo ma no ano me na nam ka kire me se obepie butan kese mienu so ebutan ekwan da ntemo ena baako wa ha enti wo mo hwɛ hunu se wo mo kyekire wo mo kuro wo ebutan ntemo bɛyɛ bambo e de amo ebere ko na nso na nsuo nso bɛn wo mo enti wo mo yɛ se butan ntemo a abo mienu ntem ena wo bɛbɔ mo sese ena ma ye benya Abountem okay na isa tete wona be predo ekon achi ye tukọ ye ekọ no ena wo mo nam mbe pie sa abo ni mi pepe ena wo me ma se ena wo be fa ntem no ma abo ni ntem ena wo bɛbɔ mo sese abo yi ntem ena ye benya Abountem ene sa abo ne da so ho ana da so ho mira on problem e ho sesi ai wow ya kase de afidie ko wa ye be hu akotwa bra bia mbenya ready bia na kwan bɛba na ye wura amane ye kwa ma ye kwan se yetimi kɔhwɛ a ekwan da ho ensuo no nsuo na wo ka nsuo bi nsuo ben kokobra ene chinchima nsuo ben pa nsuo ne din biem kokobra ene chinchima eye akunya ne nsuo wow eti wonu free ho no na tutu ampam eboa ekon na chi na otumfo bo abrempon akonwa ade ma ano no omayi no ohine foforo be biem ne free ho ma besi ne ya na tutu sachi ampam abami me na nam ka kire me se okun na esi ye me na nam mema ni nyina akotoy ani ntibra me na na adu tuampo okon ne kira chi no na adehye no mema ni fie eti opanyini bi afa na taboache me na na adu tuampo mekon no okoy me na nam se na onu nso okrom ha bi okun di me na na adu tuampo machi pa enti kun na chi emfie bebre bi achi no na opemso okwa akura na katachi opoku al the first ebedi na ade no ohunu me na na adu tuampam o se okoja ma ko achimoko enti ni wo ba ya du tuampam ko toye no be ma bi e fa na taboache na me na na adu tuampam ko no oboa no pa se na ne nsem odene enti kun na chi na me na na adu tuampam wu ye no
na me na ma de hye ne nya obia enti katachie opoku al the first or the to me na mo nim fi so hina sem kuta me se se munya obia ma ne hwe makunya na ba ma tabuachi nso na wodi adutu ampomachi eni ta kunya na dampan a mo ma ne behwe so ma mo na daachi a ba ma baba mu fie no maji makunya enti kunya na obedi enti na yenti me frɛ adututu ampam e ma no wodi atabuachi ni nkonya din be ye adututu ata wono na hina otoso enso na wonye de sekan na wonya ade ase na woye hoho wa kunya no na emum opem so gini tumti na woye ohene woni no hina otoso mienu e wa Abountem kunya no onwo akire no so betimi asisi so amanya ebesi enne na na akomya so yanka beba me da sipi adututu ata free wey me nanam ka chem se me nana ba ko a ye frɛ no kwadwaduani sa adututu ata yi Abountem abakosem e wa ha ne se apakamutuo eto adututu ata yi me nanam ka kire me se na wo hye fati se de ne o hina otoso du ba ko na na akomya sa chitutu ampam o hye fa se ye Abountem se abakom se behina se ye dikro na na se so oba fa ne bi na o mada o twentwan ne na ase adututu atam se na ne bo hye pa na abufu hye ne ma abra na buansikofo eba no wo mantem no na na hi se wo dikro na ma hye fa na wo ba wo mantem oba nso wote apakan o twi ni tio wantima nso na kuma mu ten enti Abountem abakosem dan se wato apakam tio adututu atana na wo ye hoho akunya no wasatu apakam tio e makatachi opokuware o twa nasu efra kunya no eno achi no ena me nana kwadwadua me nanam so no wo mfiansia ko mfianson ene yese yade akunya no be ma no wadi agro mfuturum enso ne yade na sia akunya abodoma mfiansia ko nso yade akunya fisa na ese yade akunya ma de hye no osa no odi agro nso wono ne wo hina otosom yensa ewo yakunya no me nana kwadwadua ni free hoi me nana adugya mfinso be di na ade so wo hina otoso nan me nana adugya mfifiri ho me nana kwadwoma afo enso be di ade se wo hina otoso num me nana kwadwoma afo free ho no onua aya me nana kwadwoma afo onua ya abodu enso de be di na ade so wo hina otoso nsia me nana ya abodu fro me nana kwakudua odi nkan me nana kofisra o fa no no ono so be di akunya so wo hina otoso nson me nana kwakudua free ho no onua aya me nana kofi kusi boaten ono so be di na ade so wo hina otoso nwotwe me nana kofi kusi boaten free wey obema bia fe no kwaku Appiah kwaku ade na me nanam se ye ne wo matena enso no ye hoho wa akunya na ho me nanam de akunya kese ma afisa me nanam ka cheso no ni papa obesere ye akunya no e ma me nanam hwe so e de akunya no ma se ye se no ni papa wo hye oba panyi efri mabone Abusuapanin ko free star se wo me de akunya no ma na obetima chichiri kuro na ahye wo mani mampanzo wo din no kra hwe akunya no ye okoto 1975 ena ne nana ye frɛ ne Kofi Poku sabra no ne mia mira dututu Abusuapanin mi o fe friend kwampoku obi akosira akunya no e wo ba panyine wo Kofi Poku nso wanana ene kwaku de otoso enu anu wo ye hoho wo akunya no ho no e ko kataji anim enam se ne yatena sa abusua ntim papa mu ne yemu sabra ne yate kama yantwe manso da yankeka de sesam enti wo kopre ya mi wo fa ne so kopre ya no oba panyine no gina Kofi Poku achi enti kwampoku anya akunya no efse yatena sa abusua wo me ye hoho nso ne mframa mfa ye ntem ema ye pre so ma ye de akunya no ma 1975 a ye nyina ye tena kama manso bia ne ye ntem eno no na ene ye be afini manso kase akoba se ye ka de sesem ema opem so na dawroma mi a me gina ya du to ampa mi ne na akom yasachi optumfo de asem no ma komatia obua ye bem se wo hene kwakudi awtoso miensa no wo ye hoho ene woni na busua na akunya no wo mu nibi na me Abusuapanin da tutu me na akom yasachi ya busua ena ya ade ase opem so se du tutu mebu obim ti koyi hene breme ena me na akom ya edi dwato akosi na treda hene so wode ne so mpan de ba dwato o me adu ti ho me de to me na ma ne mo kitum emene ye de ko kire yewura o ma kwan me de ne betena patam ebra no so ye ne yakosire nsoye yewura ma ye kwase ye nsoi na down mo pem so se tutu nkwa so o hene ba bia obi anyame hyiraw wadwen pa ne nkabo ma opem asanteman na wodwene Abountem ahunti de wo ye bia Awurade ma ne nyeye wona wadie wona aka no Awurade ma ne ni na so je se no kre na ade ato de da ai ne wa ma bretufo e wa Abountem ene asanteman ma hunu se wo de papaye ene bua ekyekira asanteman onkwa so mate se wo kɔgye wa home ena wo kodie no Awurade nka ho na onfa meduru asomdwe mu ene ne se sie
na na akomya sa chitutu ampam a wotoso mienu woni ne Abountem na wotoso du baako ewo Abountem akonya ne ho medamase bi wow mi bejana na me na ko na zemza de fa Abountem ho de wotwentete sa ketia kon am ye huni nyina nana mi jamu akosa de minim se waso ye pa me sraza na me se ka wo wudi ni nyina de sei me de kofi atutudu ampam Abountem Hene Abusuapanin me bletu Abusuapanin se de wa wo ka bakwasem yi wa nkasa no me se na u fili oh no kwasem ni me de je efise me hu se no kran so ngila efise Christopher gidi se wiase we ntena hoda na me ogidi se no kra bia asie no se de da bi otumfo se wono wode ne kra wona nam de ne kra na chichira santeman wono wobetu ode ne kra na chichira santeman wote ye ka ne kra na yakasa me se enti no kredie ehia enti nipa bi ati wiase ahwese ubedi no kre efisa no kre nyame ada oroma na opemzo nti wose sa asenu bedu nanim a de no kre da no eho no wode beto medamase no eye wode na ne de na wo ye se ne be ya enchirima wono da bretu akonwa ewo Abountem hu se bi enkoduru baabi na akonwa no besa akoye baabi afede be ka wade hyesam be ka nkonya sam ne mfama wa na koye wasi masi ane ade a wo muti ade na Abusuapanin wo ye nana akomya sese wo ye ohini ani me atututu ampam me Abusuapanin abusuadu ye nana ewo edamanhia na me se nyame se opem so o me mfanto akais na enchirima no efise mpanyi se ewu o mani pantra hoda me gina ho ewu be ade mbeko dako enti ye behwe se enchirima no wo so beben ye de enim bia se be ka kire wo mo efise mpanyi se akukọ oben ni no odi abebesere sa akura ni siesie ne ho se opese otie empani se ofia yenso ai krado se no kura we yama na nyira na daachi bi ewu achi no obi nso abepere kunya na bra anya ne dia enti no kura yanya ne no ye behwe se ye de beto ho ama nchirima nso abesie krata ne ye bayi bia mo e de asie efise obi nim dwonku ade be cheso se de bia ye ewu achi no akunya ne pani nsem ana ade sesem no enyira medamase pi ya nyami trawo Abusuapanin dudu amba Abusuapanin ogusu adiomi Abusuafo Abountem krom na ye gina yi menemo kasa yi Abountem abakosem bia ane ne Abountem abretuo abusua no wono mo panyini friends tutu ye nna di ho nkomo nyina no na menemo kasa yi Hene anu nti ye gina ya bi nana akomea sachi tutu ampam a wotoso emienu na se tutu ampam a otumfo abo abrempon konwa ade ma no danchane asante kon atie no ne nana ana abai na de otoso mienu ana asaba ba betena sei e ma remfi se no kani ni twotwomutwo a wone ne kona ekra na ane wo ba bedi a waben awa bibiduro eyemuo asante manta manga na memu hanyina ohima aduaya ne ho kani no obona chidom etidi aka na de kame ho na yenwuram na afeni yemfa nyina afa nto aso mfama mo Abusuapanin wo usu aduomi ani midin subscribe share na like na fo adwenkyere so fato ase se de bia mo ye na mame ye ma mo ye da mo nyina ase e ma mo ni hwe abeko mi chidom ama na yidi aye kabeshe yo de da mo nyina amase yo yidi kai yo nyina ni se kane no na de achiu ene asikai ena ekosa yo na sa esa krono ena nanom edimu atintimai tema yefoni enonti ena asantimai owo yo ene intiminchi achu ene asikai enko ekumbi yo na enso se de nyame sibo ibiasi no ene nyina wo se iba yefon na ekumbe na ene yebekun ekun ayekun ene ye ede nkuntu eba enunti ena emra enyina ewura opunso osetitu autosumino odi Abountem ehyemensa no otumi fo se nana akomya sachi tutu ampa a wonso tosumino wokono okrono amede shawns ko na kofa mpututuma eba ebrem ema mrantie ne maba mabuna o masusu omunya akumanye afi
mempɛ basabasa biara wɔ ɔman no mu nti wokɔ no hwɛ na asomdwoeɛ mmra hɔ saa anammɔn mmienu nyinaa na ɛnnɛ yɛhyia so wɔ ɛhɛ mohwɛ a mmerɛ a ɔde akura yi hyɛ me nsa na yɛto nsa frɛ me nua a ɔfiri Nigeria baeɛ saa yɛsoma nnipa ɛnan mmienu ɛfiri US ɛna baako firi Ghana baako nso ɛfiri UK ɔno nyinaa me wɔfase no ne me nua no ɛkɔ Morocco ɛkɔhunu Mr. Yusuf ma ɔmmienu nyinaa de mpene sɛ ɔnom bɛba na ɔmo abɛboa yɛn ama Abountem ɛne mpɔtam a ɛhwɛ ha nyinaa hyia no mo anya adwuma yɛ ɛno nti ɛna ne mu mmɔ ho deɛ mɛka ɛfa adwuma ho deɛ ne nyinaa no ɔnom adi kae aka na aseda ɛna mede bɛma obiara mede kae de aseda ama ɛsom a yɛfrɛ no asom nyinaa meda mu nyinaa mase ne mmom ɛsom baako a yɛfrɛ no Ahmadiyya Muslim Mission ɔmo ɛna ɛtetee me na ɔmo ma me ntetee bi a menim sɛ aboa me papapapa wɔ m'abrabɔ ɔmo na ɛkyerɛ me sɛ adeɛ yɛfrɛ no bɛyi ɛni hɔ afei honhombɔne nso ɔno nam a wɔkɔ bi ɛde ne nya ɔno nso ɔni hɔ saa nkyerɛkyerɛ ɛho ti ne sɛ a wanhwɛ wabɛpa no traa nso me deɛ mefie dɔso baako a medi no asase so ɛmmoa a saa nkyerɛkyerɛ mi no aboa me no mentimi nka ne wɔ ha no nti ɛna ma metu anammɔ biara a mede akokoduro ɛna ɛkyi wɔ no firi sɛ mu sɛ biara ne ba a ɔnenam baabi ɛsuma se sɛ honhom anaa bɛyi a ɔbɛpɛ makye ma yɛ na ɔno nso na ɛsa yɛ Ahmadiyya Secondary School kama menya bi kɔɛ ɔyɛ a meka ne sɛ no obiara kɔ bi nanso me Ahmadiyya deɛ sonkoma me ɛfiri sɛ school yi yɛwura mu 1969 ɛna mefiri hɔ 1974 mfie aduonum ne a mefiri saa school mu hɔ nso me teacher a wɔhyerɛ m'adeɛ mpo a ɛyɛ me sisi ntiforo sɛ wotumi nka mɛsrɛ wobɛtumi apagyamu ne obiara nhyɛ wo wɔwɔ ha wɔbɔ me tintoɔ timikyi a ɔbɛbɔ me kyidɔm na saa deɛ wo sɔfa no wɔ he ɛnam saa nso na ɛyɛ Mr. Ahmed Yaya ɔno nso ofiri saa school mu 1978 nanso ɔno nso nkabom a yɛwɔ ɛwɔ amas nti ɔno nso atwitwi anammɔ aba sɛ ɔbɛkyerɛ me nkurɔfo yi adwuma ade wei ɔkɔfa bi ɛkɔ he nti ɛyɛ Ahmadiyya ɛne na amas no a ɛwɔ hɔ no nyame nkwa na mededa ɔnom ase maka ne sei no na ɛkyerɛ sɛ yɛduru asedam mu no me nuanom a wabɛbɔ me kyidɔm Nana Barɔ Hene na me nkɔm bi anka no makɔgya baako bi no ma ntamfa ɛnso ne titimi Nana Ebenezer nso kɛsɛ bi me mɔbɔ nso meekɔ na data so ma nso mami twa ne Nana Moafo adankranya ne asa nsa nkra me twa ne tia no nyama ɔmo nyinaa mede ɔma sɛ ne ɔnkwa ɛhemfo a ɔma ɛtwa ɛhwɛ ɔma nanka ɛyɛ ɔmo pɛpa sɛ ɔmo bɛba a ɔma nkyima ma ɔmo hwɛ otumfo akyeame ɛne n'ahemfo ne n'abempɔn a ɔmo ɛtwa ɛho hyɛ bi a deɛ bɛbio ɛna menka nyame aseda ɛna mesrɛ de ma ɔno mo a mofiri akyirikyiri ɛne sɛdeɛ yɛsika yɛmate ne ho sɛ yɛ correct anaa mekyinkyiri ɛne bɛnhyɛ me nti no maraka mo nyinaa nyame aseda ɛna mede ma mo na yɛda ase moma me nna ɛyɛ gafram ɛne mmea nso mi kura a mede join gafram ɛfrɛ ɔmo pamta ɛnso ase Mr.
Mr. Yusuf Adisai, and I'm in Nimse, Odi Kai, a sorry, I will be Druma, and my in your corridor said a bear, Drunabi, Samri on Chassis, a girl be a Prensi, and she kind say, I will be drew, or could I be drew, and now Ubri, Bianca, I will be drawn no Inca, a group. And so, on also, and they got from for your Maya, am I and every dress me, Timmy, I have a big crack. I want my brother, Ning nephew, on one. Now, me, my married feet. Say, my company can be true, come here. He said, the enemy said, Dr. Jose, the idea. We'll go have the good year now up. And see, and can be drawn quantity, can never need you. Then say, no, or you're ready, we know you're a part, and I also put in the box of I say, it doesn't papa, and then my men in I say, so mammy about this. I didn't know. I say, oh, I'm very too. In Jesus, no. So I want to have the moon say, me buy my metro. And I can say, I feel in your paper, I think I drive a PBSC. Didn't see, you know, and not be yes, or no, and a member, which is why my landlord is removing our money. Maybe we know, and I feel my kind no matter to a beer, Abountem her. Apart from Numa, I am a minister, he can no market credit. A buy number 2 said toilet for a public toilet, and a wood tomorrow. Toilet was unseen female, who be in Lincoln. Maybe a minimum can cry. Abountem mine, almost as with a young man. Women say a very serious issue. And no, Yapo Gay, Metons after Abountem. Depending on a make a something from crying, United stakeholders, Naga Appiah, the Befaso, the Sama, Nipa Amwaton. Nanka, Ubin Subekasa on community water projects. Or no, I'm ready to or Nankai Ankasa. So MC be the guy can walk a crack. You are found so much Appiah, the Befaso. Now, if you Pia Wabontam, and I'm say water and sewage for no. Insenia, yea, the baby, Ama, the ensue Appiah, and no, actually, no. For Hanaka, a woman I can call the passenger balance and really a teenager. Maybe I know me call Sumwa. Yes, you public school, I have a puppet. Now, the credit go on and not any. Kakra makes me know if my teachers said me, and so I could for and so Yami and Nikita. To say, Honorable Minister for Education, I was MP. When who said 15 projects, they are so overnight. I check them. Maybe you are sure was said, or better summer. And also, dear, when who do I owe Jack? You say, waiting so I be our harmony. Now, I must prayer making some mammas and coaches. And I'm so Amma, may I make classmates, I a friend, Honorable Kakarin Achamfo, DC, Ewo, Epigassy, and you more Honorable Sawaha, I don't know the German show. Honor, or Mammy, I didn't be. I know was in February. DC, our so a with normal one. I said this year, if we crash, if we Padagrim, say, Unya, good facilities, a man in Padano, only good teachers, no man. Onum Eba Penny, not a normal easy. Into a no, a picture and say on the group. Best teachers, I walk in person. On one of them, crash any cage. I had no say a better, a quiet vessel, the Bible crash on I go. More had your money, said the Hosity. Teacher no, or no more crying or copy tables, Kakra, and the Esiva, HSA, or the Shen Padana.
tables friend or yesterday, one classroom. Be our high, 106 in a woman. Only in Conatinaso, when I said, and Kayapai, I said, and said the Mexican, and then young cook and first can chew on couple, economic development, development of our children, and only a day couple, South and met two and one of mine. The original Abountem mine piano, Saturday Adiasa, the Neda Munina Massi, my Yemen penny for my trampina, my Busan for my Busan penny and Yabrancasa, if it's a Reno Isa, and then Roma, and then more Mabay Domin, Abusuapanin nomini, and Yura open so. For share and some Ecoso, Abountem and Sasahono. On one in Demo, or any say, but an inside air to so, na, when you are some rain on Wahina Wahano, the home, Akaka, until when you're Nasina. Na oneno transit no fire person castle a year Ebenezer na castle a few apodane surface some will be at night. I'm fine me buy no me 2 man or more. And also Amame in French say we did this a big cry, mention rent to Sunamum, and check cry, obey, sir. I said, you know, every Abountem is as an so. Ama wa, Peter and Krata, would be Krata, or was as no way of Emre, a card or Ama hot neighborhood. Wa, on Krata and so, and also a big move by a double passo. The engine in Camum, Nayana open so as say. Samri, she said, we are sitting in a fear, and bring up to the way I may. And the money I must say, I don't think for us. And Sassy, we are all heavy, but the name Krata, Ama, Yafe. The one Katapano, the more Cromwell, one Kata, I want to teach man, also to Appiah, Rapasa in the Yam, and the money I must. You come I treat you by in the book. Yes, I walk Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya